asema meka ne ni anka minim ne senka asante hene oni doma hene enka ahemfo nketewa ni bi ne kokantokwa na saa nkrofo mani we atima sore agina atutu omontuma aguso na omo cancel ntokwa na asono mienu lion mienu na mujina okwa kwan eba be patak na nkra na omo wachire so anka nyansa ani bemunu omo so dina chire na omo fight kan kwase asem weni ma omo di omo de no hwa nia ekoso wodo ma hene ne asante hene tem no amanfo afa ne easy se yamaya ni anda kwa eba be yesabia ebetima de tofa kese aba Ghana doma edidwa ewo kumase asantefo efa Cote d'Ivoire ekofa noba enti weni koso kwa animu a asantini ba eware bunu ni belema bunu ni berima ware asantini ba na aware yemu polu eye problem besi omo ware no because afane nka obene ya ware no me ya asantini me yire ya bunu ni a ebene anije abam mesre do ma hene na mesre asante hene se awurade nyankopon ka asem bi tire David ba I friend Solomon was awurade me nyansa wisdom musre we nyansa